Me nua. Yeah, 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 Joseph. Afo mo te sɛ yoo. Nyame adom, nyame adom, yɛ ho yɛ ho yɛ paa, yɛ ho yɛ. Yoo. Yeah. Kwaku me tie me tie mo kasa paa. Am sɛ baaba ne ɔsɔfo Kobas. Yeah. Na ɔmo voice no mma papa nti ɛyɛ a na wama w'ani akɔ ho. Ah. Eh, Kwaku yɛne yɛne abusuafoɔ nyinaa megye di sɛ nka nka bɛtumi anka nnɛ yɛnni ahoma no na yɛma yɛtiefoɔ ɛmfa aseda mpaebɔ Aseda mma Awurade. Ase da biara yɛba a na yɛn agye adeɛ na ɛnɛ yɛnka yɛnyan ma yɛatiefoɔ no na Woa na wɔmfa yɛtwɛn wɔn yɛwie pɛ aseda. na yɛbie woa na na Mewie yɛtwɛn. pɛ nea menkasa tenten. Mo Kwaku mo David sɛ, yeah Sɛ ɛnyɛ Awurade na ɛwɔ yɛn afa a, yeah. momma Israel nkae, sɛ ɛnyɛ Awurade na ɛwɔ yɛn afa a, mmerɛ a atamfoɔ to hyɛɛ yɛn so. Kwaku, megye di sɛ asɔfoɔ bɔ mpaeɛ. Yeah. Asɔfoɔ bɔ mpaeɛ paa. Ebinom, ɛno a na metie ɛyi radio station baako, ɔsofo bi sɛ asɛ ɔmo na ɔmo hyɛ nkɔm na Nyame tie yɛ. Ɛnyɛ ɔmo na ɔmo hyɛ, Nyame na etie ne mma mpaebɔ. Nyame na etie ne mma mpaebɔ. Yɛsu gu Nyame so. Mmerewa, nkwakora, mmɔtafoa, mpanimfoɔ, Adantam, obiara bɔ mpaeɛ srɛ Awurade. Na megye di sɛ Awurade ne yɛn adi no yie. Sɛdeɛ yɛreka yi, sɛ ɛkɔ yie ma wo o, ankɔ yie amma wo o, ne nyinaa mu no, Onyame ne yɛn adi no yie. Ɛɛ, aseda nka Nyame, da no a yɛreto aba no, Kwaku ne yɛn mu bi yɛ internal observers. Yɛkyinkyiniiɛ. Ɛɛ, na wohwɛ sɛdeɛ na nnipa wɔ ahofama a yɛgyina awia mu, wohwɛ na mmerewa bi gyina awia mu pɛ sɛ wɔkɔto wɔn aba. Saa na megye di sɛ ka bi ma menka bi teɛ. Ɛɛ, wo, wo, ebia ɛkɔ yie ma wo, ebia ankɔ yie ama wo, nanso sɛnea nnipa no de ɔpɛ pa to aba no, ɛhyɛ Nyame din animuonyam. Aman bi so, ebi to aba, nnansa akyi a yɛbobɔ aba no, te sɛ nka yɛafa yɛn kɛtɛ, yɛafa yɛn sumiiɛ ne yɛn baage ne yɛnenam nkurɔfoɔ kuro so. Nanso ɔman Ghana deɛ, Onyame ne adi no yie. Enti sɛdeɛ Paulo kaeɛ no sɛ adeɛ nyinaa mu Adeɛ nyinaa mu. yɛmfa aseda mma Awurade no, ɛyɛ di ka. Enti yɛda Nyame ase, mmerɛ no so a na aso, Ghana mmerɛ na aso sɛ yɛbɛkɔ so ahyɛ Nyame din animuonyam, yɛde yɛn abatoɔ bɛhyɛ Nyame din animuonyam, ɛɛ, na ahyɛ ahyɛ nkorɔfoɔ nkuran. ahyɛ nkurɔfoɔ nkuran na wɔn nso so wɔatumi adi bi anaa wɔatumi ayɛ saa. Nti yɛda Nyame ase, yɛda asɔfoɔ nyinaa ase, yɛda yɛn nuanom Nkramofoɔ a ɛde wɔn kotodwe ne wɔn moma nso bɔɔ fam srɛɛ Awurade, yɛn nananom nso a wɔfrɛɛ wɔn anyame, baabi biara obiara bɔ mpaeɛ, mpaeɛ bi a obiara bɔeɛ biara no, megye sɛ nyinaa na aka bom abɛdu baabi a yɛabɛdu. Nti aseda nka Nyame. Wei kyerɛ sɛ, sɛ biribi mu na me nso mebɔ mpaeɛ a, Onyame ɔbɛtie me mpaebɔ. Kwaku Nyame nka mo. Yɛda ase papaapa. Asomdwoeɛ nka mo nyinaa. Yo, mepakyɛw me me ma me nua baa no belated birthday bi o. Yɛsan ɛ Mɛka kyerɛ no. Nyame nkɔ so na ɔnhyira no Ɛɛ, ɛɛ. yɛkyea Bishop paa, Yeah, yɛkyea Bishop. yeah. Ɛɛ, ɔno nso yɛnna no ase. Baasrefo nyinaa, megyina Ga West Presbytery, Yeah. megyina The Greater ɛne Christian Church of Ghana anan mu ɛda yɛ papa Bishop Yaw Owusu Ansah ase paa Yeah. sɛ ɔno nso so ɛde ne program a nka ɔno na ɔyɛ saa mmerɛ no so a na swing 4 to 5 yi, ɔno nso ɔde akyɛ baaserefoɔ sɛ yɛn nso so yɛmfa Nyame, yɛmfa ɛso na yɛmfa na Nyame ase no. Bishop Onyame sɛ ɔyɛ makonta, ɔyɛ makonta. Yɛnim sɛ ɔyɛ makonta. Nyame, Nyame nhyira wo. Ɛna bio nso, yɛda wase, wo ne chairperson patɔ yɛ na wada nase ama yɛ sɛ dwumadie no sɛ mobɔ ma ɛyɛ kama. Kwaku, yɛyɛ nkoa a yɛn ho nni mfasoɔ. Nyame nhyira mo Ɛsɛ sɛ yɛma Awurade ɛne yɛn yɛn yɛ no. Yɛda mo ase paapa. Nyame nhyira Nyame mo. nhyira mo. Yo, abusuafoɔ, ɛnkyɛ bia mebie ahoma no atom na wo nso de w'aseda de ama Awurade ɛwɔ election no ho. Ɛɛ, Nyame adom, ɛɛ, ɛɛ, Facebook adom deɛ no aba, nti wobɛtumi akɔ hɔ, ɛɛ, wobɛtumi ahyia yɛn wɔ Facebook Adom 106.3 na de w'aseda aba. Ɛɛ, Emmanuel Aboagye sɛ, ɛɛ, watching you live from Dallas, eh, Texas, US. Eh, Ima, batɔ ewie na betumi afrɛ me, afrɛ me why? Because eh, maade pɛ bi akɔdi Texas hɔ na mehwɛ sɛ baabi a wowɔ no wobɛn hɔ anaa, nti ewie a yɛ afrɛ me. Ima, bɔ mmɔden ara na frɛ me. Eh, mede me naba no bɛto dwa, wo nti na mede to dwa, nti yɛ ana wafrɛ me. Eh, okay. Eh, deɛ wahoa no so no, Onyame asomdwe nka ho. Oso saa. Dɛn na memfa me me wayɛ to Me dase brɛ wa wo fa. no ma me na m'asɛm a yɛ wo fɛ na wo dɔ ni sɛnkyerɛ ɛni ne wo dom no tramadzi ne auto funi ɔ ikɛse yɛda wa ase ye wa yɛ amen. Amen. Nyame nhyira wo paa sɛ wo nso wode w'aseda no ayɛ baase nnwom na wode ato. Nyame nhyira wo papaapa. Mpakyɛw sɛ ob eh, wɔntumi anyina so. Eh, wo nso bɛtumi afrɛ na eh, yɛada Nyame ase. 03022 16561 03022 16561 anaa 562. Mpakyɛw wobɛtumi aba so. Wo a wa afidie nso Nyame asomdwie nka ho. Nka ho so papa. Mpakyɛw yɛfrɛ wo sɛn hena wofirifiri? Mpakyɛw yɛfrɛ me Mama JB mefrɛ fi Kwamoso. Nana. Mama JB. Mama JB Mama JB yo Mama JB yo kasa ma mentie. Mpakyɛw neɛ meka ne sɛ yɛda Awurade ase sɛ mpo ayɛ papa o sɛ ɛnyɛɛ papa o biribiara yɛ bɔkɔɔ ne nyinaa fi Awurade a yɛde yɛn ho ato no so ɛno nti neɛ yɛka ne sɛ yɛnkɔ so mmɔ mpaeɛ nsrɛ Awurade sɛ nea aka nyinaa ɔnyɛ na yɛmfa nhyɛ ne din kronkron anuonyam. Yɛda ase. Mekasa fi Kwamo so, meyɛ Presby asafo panin. Ma mo mo Presby asafo panin ampa Nyame nhyira mo. Yɛ ka kyerɛ Kwamofoɔ sɛ Kwamofoɔ so sɛ obiara ntie Adom FM ɛn fie da biara. Yɛ a mo nhyɛ da nyɛ announcement ɛmmɔ mo ntie mama. Woyɛ asafo panin de yɛ aka kyerɛ wɔn sɛ yɛ sɛ yɛ appreciate. Nyame nhyira yɛkyerɛ mo nyinaa Nyame nhyira yɛda ase. Amen amen amen. Pakyɛw wo nso bɛtumi afrɛ na yɛde aseda rema Awurade wɔ yɛn election a Nyame yɛ adom a yɛtumi yɛɛyɛ a ɛbɛsi saa bere yi bɔne biara nsii yi wo nso bɛtumi aba ahoma no so 0302216561 anaa 562 wo nso bɛtumi aba so na wode w'aseda ama Awurade aka me mmerɛ no bɛyɛ sima bɛyɛ enum bi na yɛbɛsɔre so enti Papa no nso. Pakyɛw Papa no. Nyame asomdwie nka wo. Papa nka wo nso oo. Pakyɛw hwan na mene no kasa yi? Yɛfrɛ me Kofi Ampadu, mekasa fi Akyem Ɔdaa. Kofi Ampadu ɛkasa fi Akyem Ɔdaa. Kofi, yɛma wo kwan. Papa yɛda Nyame ase papapapapa papa yɛn a nka yɛn a yɛda Nyame ase ma ɛɛ te sɛ disable foɔ papa nti hwɛ nea Nyame ayɛ a papa ɛdɔɔso o papa batuo yi mu kyɛ sɛ Oh papa me m'ani yɛ me ya kakra nanso hwɛ papa oh Nyame ayɛ ade dodo anuonyam ne aseda nka ɔsoro Nyankopɔn n'ahoɔden no ayɛ bebree papa yɛda mo ase yɛda mo ase sɛ mo nso da biara mo di yɛn anim wɔ Nyame mu yɛda mo ase papapapapa Mo meda ase Nyame papa. nhyira wo ansa na bɛhɔ fo no Ima Emmanuel Adjei ɔse Emmanuel Adjei barima ɔse me nso me kasa ɛwɔ Houston Ɛɛ yɛda Nyame ase wɔ deɛ ɔde adom yɛn nyinaa ho Nyame na yɛde aseda ma no yɛda ase Nyame nhyira papaapa Emma Amfo ɔse thank you thank you thank you thank you thank you yɛda mo nyinaa nso ase ɛɛ ɔse watching you from South Africa me nso me tie mo hɔ Nyame na yɛde aseda ma no Nana Obiri Yeboah ɔse good morning to you all we thank God for his kindness and the election elections comes to successful yoo ɔsɛ me nso mehwɛ mo ɛwɔ UK yɛda ase nyame nhyira sɛ wo so mo nyinaa mo hwɛ yɛn bakyɛ deɛ wahoma nso nyame asɛm dwi nka ho. Mpacho good morning. Mpacho ɛfɛ mi Kwaku Emmanuel mi firi fi kuro Bodum ase. Naija Kwaku mi sɛ onyame asɛm dwi nka ho sɛ good morning ka nka me ne. Nyame yɛ bɔ so mepacho. Yo Kwaku kasa ne nkɔ. Yoo meda ase. Meda Awurade Nyankopɔn ase sɛ Nyankopɔn ahwɛ yɛ so ama sese bere yi yɛante atenka bɔne. Na meda asafoɔ ase. Ɛnnɛ na mehu sɛ wiase nyinaa nkramofoɔ ne akristofoɔ ayɛ baako wɔ Ghana ha a election yi a wɔafrɛ Nyame ama Nyankopɔn atie yɛ sufrɛ wɔ Ghana. Na meda asɔfoɔ so ase sɛ deɛ wɔayɛ no ebi nsii da wɔ Ghana ha. Na meda wɔn ase hwɛ sɛ peace atumi aba. Na ɛfiri ɛnnɛ de rekɔ nyinaa no, yɛn nyinaa yɛnya aboterɛ na biribiara wɔ Nyame nsa. Meda ase. Yɛn nua Kwaku Adom Grace ei Kwaku Adom Grace ɔse watching you live from Nkɔkɔɔ I am Adom praise be unto God for peace and and God bless you all yo Kwaku Adom Grace ei Kwaku Adom Grace yo yɛda sɛ wo nso wohwɛ yɛn Nyame asomdwie nka nka wo nso so saa kwan no so ɛɛ Yakumi ɔse asomdwie nka mo Me nso me hwɛ mo from Amsterdam I thank God for mother Ghana abusua eh, nipa bɛyɛ sɛ mmiɛnsa betumi aba sena me de eh, dwumadie no aba awieɛ wo a wɔsom nyame asomdwie nka ho. Asomdwie nka ho nso. Bakyɛ yɛfrɛ wo sɛ ahe na wokasa fi? Ɔfrɛ me bra Kwame, mefrɛ fi Teacher Ata. Wofrɛ fi? Teacher Ata. Teacher ansa. Ɛɛ ɛwɔ Ɛsaman ne Akorɔ so nkyɛn. Asaman ne Akorɔ so yoo daakye biara bɛsra mo wɔ hɔ teacher yoo ah, me tie o. Mede me de no bɛyɛ nnwom to. Ɛna etiatia paato ne nkɔ yi. Awurade deɛ wayɛ yi, Awurade deɛ wayɛ dɔɔso. O w'adom nti na yɛte ase. Aseda nyina wo de. Jesus, yɛbɛka nea wayɛ kyerɛ ɔbaa. Jesus, yɛbɛbɔ wo din. Makokyɛm ɛne abankɛse ɛne w'awurade. Amen. Mo nyame nhyira wo papaapa. Kwaku owusu sɛ me nso mehwɛ mo ɛwɔ Columbus eh, Ohio. Nyame nhyira mo papaapa ɛwɔ dwuma a modi ma ɔman Ghana. Yo, yɛ yɛn nso yɛda ase. Eh, du fie sɛ me nso so mehwɛ mo papaapa. Nyame asomdwie nka mo. Yɛda mo ase, yɛda mo ase. Yo, batwɔ, deɛ ɔwɔ ahoma no so Nyame asomdwie nka wo. Nyame asomdwie nka wo brada. Batwɔ, yɛfrɛ wo sɛn na he na wokasa fi? Pakyɛw yɛfrɛ me mama oye. Mama oye papa mama mama mɛnkɔ yi. Mekasa fi Awohyi. Awohyi mama oye pakyɛw. Pakyɛw mɛto nwom. Ei ɛnde ɛto dwom no si ma ɛbɛyɛ 33 bi deɛ. Mesi dɛn menkamfo wo me Nyame mesi dɛn menkamfo wo. Minsi dɛn menkamfo wo, me Nyame, minsi dɛn menkamfo wo. Onyame wayɛ bi ama yɛn o, yɛnsi dɛn yɛnkamfo wa. Onyame wayɛ bi ama yɛn o, yɛnsi dɛn yɛnkamfo wo. Sɛnea na yɛkɔ bobɔ aba no a, amanfoɔ kɔgu yi si, yɛmpene, yee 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 yee, asogyafoɔ ayɛ ready. Na yɛbobɔɔ aba no wieeɛ na obiara danee ne ho komm de kɔeɛ. Yɛda Awurade ase. Yɛda Awurade ase. Amen. Mo, Nyame nhyira paa mama oye. Yɛda ase paa sɛ mo nso mo tie yɛn. Yɛ kumi sɛ asomdwie nka mo nyinaa watching you from Amsterdam I thank God for mother Ghana. Na megye sɛ makan dada. Nyame nhyira paa paa. Yeah. Bakyɛ ɛka ni okay bakyɛ wa wɔ sa Nyame asomdwie nka ho. Nyame asomdwie nka wo nso. Bakyɛ yɛfrɛ wo sɛn na he na wofrɛ fii? Bakyɛ mefrɛ me de Mambi mefrɛ firi kwa Agbogba. Agbogba yo bakyɛ me tie o. Yɛda Nyame ase hwɛ deɛ Nyame ayɛ ama yɛn Nkuman Ghana. Aseda nkutoo na yɛde ma no, yɛne mmɔborɔfoɔ ne mmerewafoɔ ne ayarefoɔ he na nka yɛbɛfa. Yɛnni baabi akɔ. Yɛda Nyame ase hwɛ deɛ wayɛ ama yɛn a ɛyɛ yɛn fɛ dodo. Deɛ wayɛ ama yɛn afe mu yɛda no ase Nyame Deɛ wayɛ ama yɛn afe mu yɛyi wo ayɛ oo Agyei Wama wo nsa so ama yɛayɛ nhyira papa Yɛda wo ase oo Awurade aberɛ nyinaa mu Wama wo nsa so ama yɛayɛ nhyira Yɛda wo ase oo aberɛ nyinaa mu. Mo Awurade ase Nyame nhyira mo Nyame nhyira nyinaa. mo papaapa. Amen. Ɛɛ mo mo Amen. mo ayɛ adeɛ. Megye di sɛ Amen. yɛ bere no nti yɛntumi mfa ɔfrɛfoɔ biara bio. Ɛɛ mo a mo ma yɛn WhatsApp message no nso Nyame nhyira mo. Yɛda mo ase papaapa sɛ mo nso so mode mo afidie no to Adom 106.3 na motie dwumadie a ɛɛ yɛato din Ɛberɛ no So a na Aso. Nana Ama Asiedu ha sɛ Thank you Jesus for a successful election. Ɛɛ Martina ɛɛ ɔse me nso mehwɛ mo paa but baabi ɔhwɛ yɛ fi deɛ wafa mma. Ɛɛ yɛn nua bɛma Kwasi Asa Samuel ɛɛ o mate ɛɛ ɔsɛ I thank God Almighty for Ghana. Greetings to you all the studio. Yo yes yɛda ase sɛ wokyea yɛn. Samuel Antwi ɔse we thank God for Ghana elections. Abusua aha ɛna yɛde wo esi ɛnnɛ. Ɛɛ Nyame yɛ adom a dasɛnnɛ ɔma yɛ kwan a ɛɛ yɛbɛsan aba na yɛabɛtoa so na nea ɛwɔ hɔ no nso yɛde abrɛ wo sɛ wo nso so wotie. Ɔsɔfo Christian eh, Nyame nhyira wo papaapa. Ɔsɔfo Christian Nyame nhyira wo. Eh, Ɔsɔfo Christian. Christian ke mete wo ka kyerɛ wo. Ɔsɔfo yɛ ama mente wo nka. Nyame nhyira wo. Yɛ maame Rose Ɔben Koforidua ɔse papa eh, aseda nkutoo na yɛde ma Awurade. Eh, aseda yɛde ma Awurade. Eh, ma obiara nsuro Nyame ɛte ase. Yo. Yɛda mo nyinaa ase mo a mode mo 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 aseda baeɛ. Ɔsɔfo eh, yɛnwie na yɛnkɔ. Ɔsɔfo ma memfa asɛm yi nwie, asɛm bi a Habakuk kae, ɔse, Na sɛ borɔdɔma no angu nhwiren, na aba biara nni bobe no so, na mmoa nso nni, anaasɛ aduane nni hɔ, metwa so kakra a, ɔse, Me deɛ, Awurade mu na medi ahurusi. Me deɛ, Awurade mu. Biribiara mu no, yɛmfa aseda mma Awurade. Enti sɛ ankɔ yie amma wo, na ɛkɔ yie ma obi a, ɛno nkyerɛ sɛ nea ɛkɔɔ yie maa no no, ɔndi ahurusi mmoro so mfa nyi obi ahi. Na mmom wo a ankɔ yie amma wo no nso, te aseɛ sɛ Awurade mu na wobɛdi ahurusi. Awurade Fa mu da yɛbɛdi Awurade ase. mo yɛda ase. Ɛhɔ ara na mede. Emmanuel from Ado Ado ayi Ado Kwanta anaa meboa? Ado Kwanta ɛɛ nkuro no bi wɔ hɔ a mentee din da o. Oh, Ado Nkwanta yɛ. Ado Nkwanta wɔ hɔ wahu. Ɔsɛ I thank God for the life of my family and the peace that God has given to us. Eh, ma memfa belated birthday nso so ɛma eh, Junior eh, Charles Adum Junior. Eh, biribi yɛ bɛyɛ bere nso anase bi yɛ fast bi na odi ne birthday. Yɛ ne birthday no da biara na da biara. Asɛ woyɛ aka sɛ fast no wonyɛ bi wɔ. Ɛnti ɔyɛ ontimi ontimi da biara na ɔyɛ fast. In fact, ɔwɔ 12 years. Papa wo baage nso. Ɛɛ na sɛnea ɛɛ otumi yɛ fa ɔsi ɔnidi efie dan na ɔsi ɔnidi ɔnidi saa na no nsia bɔ na. Oh, asɛm bɛn na asan ba mu yi? Ɛɛ manya feedback bi a megye di sɛ ɛmmoa me ya na ɔse menidi menidi dade menidi na yɛsɛ tɛm a mokɔfa brodo bɛgu hɔ sɛ ɔmpɛ sɛ mode bɛgu breakfast no papa no fa no so saa na ɔda ho ɔse mami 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 tumi sɛ brodo no kɔ no adwene mu but ɔyɛ adeɛ ɔyɛ adeɛ eh, junior nyame nhyira wo ɔnhyira wo papaapa ɔnhyira wo na ɔma wonyi ɔmɛyɛ sɔfo kɛse paa ɛwɔ abusua no mu ɛnso so abusua Aha na yɛde wo resi. Dixon obi wo ka bibi na yɛ mpɔn. Ne maame ankasa. Wo maame di ne birthday. Mpakyɛw Nyame boa a ɔkyena me maame a ɔtetee me me bɛyɛ Dixon odi ne birthday. Yɛfrɛ no sɛn? Mrs Elizabeth Naa Adensuah Tete. Yoo Mrs Naa Adensuah Tete yoo mama Nyame. Data bi ɛkɔ si na ɔkɔ asɔre wɔ praise. Ok yɛda ase papa me bere no ase mahu sɛ ɔda me aba yi deɛ. Na kyerɛ sɛ me brɛ no aso awie. Ɛɛ Kwaku Kwaku Agyapong yɛ ɔsɛ ma belated birthday. Ɛɛ Nyame onhyira na ɔnto nkwa nna mu ate. Wo a wodi birthday biara nso no Nyame nka ho. Yɛ deɛ yɛ brɛ no ayɛ be. Same pam yɛn yɛ brɛ aso. Ɛɛ enyi wafidie no mfi ase yi. Ambulance no sɛ wokae sɛ ho adwuma no yɛnwie yɛ. Ɛɛ yɛnwie yɛ. Ɛna book no nso so no ɛɛ don't despise the little beginnings. Bakyɛw ne nyinaa bishop nwoma no na afei ambulance no nso so. Nyame yɛ adom a next week nso sister mama yɛbɛka ne birthday no ho asɛm. Bakyɛw mate. Nyame nhyira mo yɛda mo ase papa. Dasɛ nɛ yɛbɛsan ahyia yɛda wo ase sɛ wode wafidie no too Adom 106.9 woto dwumadi a ato din ɛberɛ no so anaa so. Yɛfrɛ me Charles Kwaku Adom Dakwa Baase Sɔfoɔ mede wo asi ha Nyame.